Badwam Adom TV so de adru no yesi nkonwa na afei yedi enkomo tew yenim se adru bronya mu se ya na apomuden ho nsem no buwan man wakaka ye ma bom a afei bronya na chiri no na nusu chi no na aja na yefri ya de nti what are the do's and don'ts even though you're festive season mu wadidie won sanom ne sa nyame ne ho futuo ne ye ba bagina opanyine kwame ahen atna se the munim no ofri Grace Gift Herbal Clinic Adom achede oho no free ebaye obanyina hen mache na mpomboko de ndaro ma me ho ye pa na ede nyankopon ase bronya adru bronya ba nso once in a year ti aba say na ne enuane no ye keka bom ensa no ye num de num bi da nyina ye betumi ado bo otimi no moja na mbo kororo enso so obenom because obi inviting the party e free aboradi die aboronom bronya adru say na wose ye didie mu ye yema yahwefo nyina afishiapa Dr. Grace Boadu se oda wibiase wono mo a afimu nyina omunye emugidi na ode wadofo ano ho mfa won eba se yenhwe won erade nam yeso de oje baaye omo wibi afishiapa bronya brei enema wo se de shi etim enema ba ko mienu miensa bi afibia bronya ba mene de wo chi ana de wo hwe anka bebota nyina ba ese metimi atena se na afibia na metimi edi bronya ibia sumdwem na usually nema ye habits a emwa de oboso aboradi die ene aboronom wonom a eba beton semuntin time bronya bri ne doso aka eda ba akopɛ na afie twam na mpanin sise uhwiri na wunsi ya yenkan yesen ezanzo onim de betu ogu eno nkyerɛ sɛ baabi aduru no awia ne sa dakoro bia ne mu nsɛm ne metimisi ye de ahweye ni ahobanbɔ nsɛm na ema ahwefo ne nyina ne sɛ aduane a ye ba bedi ne bronya bre nyina no yento ye boase na ye hwɛ de yie me kasa titiriw agina mojanam ahodo a ye ba bere onim sɛ the time amanfo ku ayemwa amanfo ku won kokɔ ne wonwan ne ade adegye wani na me kasa saa ne ema nyina no ekoni paduanum dodo bia de hawba mojanam dodo na no echimi ema amanfo enya cardiovascular disease be kan say won menya akoma ho yare ne ade amanfo dodo na so etimi develop type 2 diabetes out of it that is more consuming excessively no etimi nya sade binom so etimi nya wie frɛ no colorectal cancer ye type colon cancer no ebinom tumi na niam ema so wonya sade obitimi ewe nam abon se sebe okɔ agyanan bia ogyanan ne moja ennamu na afi ne stool no anase de efiri ne mu ba ne feces no aye discolored like color na sesa kakra we ye eniam ebebo nkai se bia na o ya asai o colon ni nyina moja na mo ayewe ti bronya bremi amanfo ntu won hofo afi nso enuansa na nwansa hodo aye num gu ni paduanum ni nyina no e the house ronkoba this year one of the keys na ye alarming pa kidney failures na wo hwemu a ye mabuna sabio won fi ni nkwani mu bebre safo no e recorded the highest case of kidney failure we nyina ye nema ye habits bi na ekofaba en sandodo aye ba benom sa na kakra ke no yanto ye boase a edem die soronko beboae utufu de but ye nimso obi won mo no wadi ka redada obi won so de oka no wanya na nso obere omo ba wie no omo wie na da omo so a ehe na omo famra Grace Gift Dr. Grace HCC no de te se de da ye no on say ya na ye nkomo de be so omu tie afutu sem no we don't value ayarefo ba ho bebre senko mu chie star preventive measures no mutu ho anamo ke hu hia kwase nke besi hospitals enka Dr. Grace Bodu 7 previous anka wada anka na so mu adwono na emum se obi tie na kwan bi so no ade aba be ye koda na aba be da ne so a omra esan so ba ye den hamakro ya na sayare ye de no nye abefo ne me bebre de yusu abibire ma haban ya tete eduye no eno an ye yusu locations no ye wo ye baby mienu ewo Ghana krodua mu a enkran ha ya wachi mota new petroleum ye ne family life school no ne din hwe ne mu Kumasi nso ye wo Oshim Barakese Kwana school junction eho ene ye wo baby mienu pay eno mo hwe on be hu ye numbers no ye there ye numbers no ofa we doctor ankaza number me de no tudwa ofra ma doctor Afishiapa no nso de obi a won fa nche wo phone so 0543 320030 0543 320030 number we amofra
ɔne Dr. Grace Wadu bedi nkomo. Okay, abusia Badwam na wo wasi opanyini Kwame ahen ofi Grace Gate Herbal Clinic ene no twetwe nkomo numbers no ene good screen na se no po obi na de wontimi ntwera po obi no wontwera ma wo so wontwera number no ye de begu onom kakra ama na afa kumase wo hwim ena hanso so ache mota na abehu Grace Gate abusia ye dan ye ho aba nko ba bia ye ba nkomo ne de aka achia no che wa ba me de beto aso me ba sisia